egusi agina fom agudie to ensem na we ne kwakopiem ewoye ahafo okọ hono mankrotu obeye makomakunum emu enhemfo enimu mpanimfo de kokobọ nsem ya mu oden akwa ma wakamfo se wonhwe na afa Newmont ahafo famudie no womo asase a woni mpanimfo akọho apam eye ho adwuma wate asifa na wopese wono mu edisi ani no wakamfo ntwe wo ho emfiri ho ne nyina ye nsentwefo nhyiamu ye ekoso wo ye ahafo honom ene amane boni Christian forikuma ekokobọ nsem no se Manfo a wonum efiri yamfo techere adroba susuanso ene efrisipa ya nananom ahemfo assembly members unit committee members ene Ahafo North Youth Coalition eka ho bie no e de atudwa se wakamfo dwumadi a wodie e wo saa nkrotu anum mu no anyade se wonum ene gye ho kra wonum da ne de se Newmont Ahafo North dwumadi a wodie e wo honom no akwansidie bebre ene wo mu a yedi ntintinman e wo mu e yese wasi enipa bi ho kwan ya wontumi enko wonum afuo mu Thomas Fosubuating e convener ema Ahafo North Coalition woni amane boni etwetwe nkomo sa mpanyimfo a ede nananom anim twitwiri fom no omo mepacho ye hye wo mo se ene da duai ekon omo mepa nanamo chew omo ntimi fa nananom anim entwitwiri fom WACAM a ye anjiwa asole e wo oman mu no eye Ahafo North community 5 ni nyina no yegina mu se yehia wo mo e wo yempotam ha efiri na ekro nkrotuo enum ni nyina moma yenyina na yehu se saa adwumakuo no yebetu wo ase afiri yempotam ha ekuafo bi a enam saa nuwe so ama won ho akere wo mo so ede nsem seyi eneto aso empatesika ni monto de ma ye efa ye chance da no sabi na nkanso ani die nenso sade be ya ye mabum ebe na adwuma anye ne kuro no afọ mo ntuma pa frenti ye nyina ya titu ya ko trase ene nyimofo akọben krum ati na ma bi ase ama ya sign but obeba field ne ne ma ne nyeju Nana oboni ni nkrawi eye Afrisipa hene wono so di tudwa se nananom a wonum ewo saa nkrotu anum mimu no wonum de waye krado se dwumadie biara wo beye aboa mempumtu aba wonum nkro yi mu no obetai wonum achi ama watumi ayede nenso wodi tudwa se saa dwuma a wodie no akere yie pa ne senti mama wonum a wodi dwuma no na wotwe mienu se wonfa won dwumadie no emre wiye ekruchire yensam no gu krata so e de koma sector minister the sreno e ka kire ni se o mun keka wo mo ho nambra no wo mfa be ya adwuma ne se ne be ya ni monto be nya akonya ka sabi na nanom srade enso na nanom srade se ye mo na watwe mienu pepepepepe ya de hia no anse so ma adwene a meka bibi papa makwan ma wo ma akoya adwuma na wo so mu ye na o mo mfa mbra ne nya adwuma